Yɛda Yesu ase ɛna anɔpa yi. Ɔbadwemma bia ntie me na ɔmfa mmɔ no bra. Ɛnkyɛ na Yesu aba. Yɛgu so a yɛreka asɛmpa na wɔ sɛ yɛne a yɛpirikyi nso yɛhwɛ yie. Because sɛ woto boɔ bɔ adan a anaasɛ bɔɔl wode bɔ dan mu a ɛba wo hɔ. Nti deɛ wowɔ bɛka sɛ ɛnyɛ no, ɔwɔ sɛ wohwɛ yie sɛ wonkɔyɛ bi. Amen. Amen. Sɛ megyina apirikyi sɛ dwamammɔ nyɛ a, ɛwɔ sɛ me nso mehwɛ yie sɛ saa suban no menkɔm. Amen. Amen. Nti mɛsrɛ atiefoɔ atie me mesrɛ mo wonya nsakraeɛ a sakra w'adwen. Kakra bi na Yesu aba. Nkwasɛm. Ɔkasɛm bi wɔ Revelation 22 hɔ. Ɔse mereba ntɛm 22:12. Mekura m'akatua. Akatua. Mede brɛ obiara. Sɛdeɛ ne nnwuma seɛ. Sɛdeɛ ne nnwuma. Ɛteɛ. Ne nnwuma ɛteɛ. Nti. Nti abere biara no, mehunu sɛ da Awurade Yesu bɛbɔ n'adwempɔ so ɔba no, ɔkura akatua. Akatua no yɛ tu. Ɛyɛ wɔ akatua pa, ɛyɛ wɔ akatua bɔne. Nti ɔka ne Deuteronomy. Ɔka kyerɛ Mose sɛ Mose kɔ ano tum. Na menim sɛdeɛ mesi tua m'adɔfo ka. Na menim sɛdeɛ mesi tua m'atamfo nso so ka. Nti Nyame no, ɔkura akatua a ɔde brɛ afamu. Amen. Nti mesrɛ wo, ebi a na wonya nsakrae. Metufoɔ anɔpa yi sɛ bɔ w'adwene mpɔ sɛ wo ne Jesus bɛnante. Suban bi a wowɔ mu no gyae. Amen. Amen. Apart from suban no, ɛsom biara a ɛnyɛ Kristosom twe wo firim. Ɛnkɔ wɔ yɔ da. Daabi da. Nkɔ wɔ yɔ. Ntumi nkɔ. Ɛnkɔ naka da. Ntumi nkɔ heaven. Mepɛ sɛ meka nokorɛ kyerɛ wo. Mepɛ sɛ ɛnɛ ɛnkɔ Yehowa dansedi da. Daabi da. Ɛnyɛ som. Yehowa dansedi nyɛ Kristosom. Ntumi nfa nkɔ heaven. Ɛnkɔ Latter Day Saint da. Amoa sɛ ɔpɛ sɛ ɔsom Nyame a, be very careful. Mentumi mebɔ no nyinaa. Ɛnkanka Bahai. Hare Krishna ne deɛ ɛkeka ka ho. Don't go there. Nkɔ. Ɛyɛ only Christianity. That is the word. Ewiase a Kristo Yesu abɛfɔɔ me. Ewiase a ɔbɛfɔɔ me. That is Christianity. Na maame nkyerɛ wɔ adeɛ kakra. Christianity na wɔ hɔ. Na wɔ Onyame nkyɛn. Amen. Amen. But ɔnya maa ɛna ne sunsum apue. The shadow of Christianity is Israel. The shadow of Christianity, that is Israel. The land of Israel, that is Abraham. The foundation of Israel is Isaac. The belt of Israel, that is uh, Jacob. And the pillars of Israel is 12, 12 sons of Jacob. Mepɛ sɛ mebia w'ani. Israel, one pillar abui. One pillar bui. Ɛkɔtɔɔ Misrim. Ame. One pillar bu kɔtɔɔ Misrim. Ɛna yɛyi one nso firim. That is Lewi. Yɛyi Lewi nso firim. Ɛna yɛbɛ adi Ephraim ɛne Manasseh. Ɛde wɔn bɛhyɛ mu. The whole Israel na wɔn kasa wɔn ka ɛyɛ Aramaic word. But through Egyptian Aramaic no ɛyɛ kasa a na wokɔ baabi te sɛ Chaldeafoɔ mu a ɛyɛ kasa a na Nebuchadnezzarfoɔ ka n'asefoɔ no ka Egyptian nso ka bi. Nti sɛ Israelfoɔ kasa because deɛ nti a na Israelfoɔ ka Aramaic word no na wɔn firi kuro bi a yɛfrɛ no Us. Ɛhɔ na Abraham firi. Ɛne nnɛ Mesopotamia, ɛhɔ na Abraham firi. Nti God himself ɛkyɛngye wɔn tongue ɛwɔ Egypt. He give them a new tongue called Hebrew word. Gyeme so amen. Amen. That is a new tongue a wɔde maa wɔn. He changed the language. Mepɛ sɛ mebia w'ani kakra na mebɛka sɛm bi kyerɛ wo. Kristosom nyɛ sɛ obiara wɔ se meyɛ Kristoni o. Daabi da. You can't enter in Christianity without the call of Christ. Christ amfrɛ wo a, Wontumi mma no hɔ. you can enter. No. Amen. Amen. Nti mepɛ sɛ atiefoɔ atie me na ntie me yie. I'm serious. Wode aseɛ? Deɛ ne wɔdi hene ɛwɔ Israel ɛyɛ God himself. Deɛ ne wɔdi sɔfo ɛwɔ Israel ɛyɛ God himself. Kɔsi sɛ wɔde n'asɔfodie maa Lewi. Aaron, he is the first pastor in Israel. Ɛna ɔde n'ahennie nso maa Judah. But ɔgya ahennie no de maa Saul, Benjamin first. Ɛna ɔyi ahennie no firi Benjamin so de kɔmaa Judah, that is David. Amen. Amen. Na deɛ tie ni, Israel antumi anyɛ deɛ Awurade pɛ because wɔn yɛ shadow. Yɛn mo sɛ sɛ ɛdɛn na sunsum bɛtumi ayɛ? Sunsum a ɛtwam ɛntumi mpagya adeɛ. Wɔde aseɛ ɛntumi nyɛ biribi ama nipa mfeɛ ho nyɛ adeɛ bɛn ɛnto so. Kɔsi sɛ nipa a ne sunsum da hɔ no ɛyɛ deɛ bɛn ɛba. Sɛ nipa no pue a wɔn na deɛ sunsum no ntumi nyɛ no wɔyɛ dɛn ɔyɛ. Nti the nation of Israel ɛyɛ God himself ɛna lay but na yɛ Christianity ne shadow ɛne Israel. Mepɛ sɛ Ghanafoɔ ti asɛm yie ansa na wode wo ho awura Kristosom mu. Gyeme so amen. Amen. Ebio, meba Christianity. Amen. Amen. The land of Christianity is God. The land of Christianity is God. That's a mystery. Gyeme so amen. Amen. The foundation of Christianity is Christ Jesus. Wokɔ Israel, the land of, the land of Israel, ɛyɛ Abraham. The foundation of Israel is Isaac. Woba Christianity mu a mepɛ sɛ ɔhyehyɛ ne saa. The land of Christianity is God. Amen. Amen. The foundation of Christianity is Christ Jesus. Amen. The build of Israel, the build of Israel, ɛyɛ Jacob. Amen. The build of Israel is Jacob. And the build of Christianity is the Holy Spirit. Amen. That's a mystery. Gyeme so amen. Amen. Mepɛ so ɔhyehyɛ ne saa. Ɛna the pillars of Israel are 12 tribes of Jacob. The pillars of Christianity also is the 12 disciples. Gyeme so amen. Amen. Israel maa no wɔn wɔ akyiwade a ɛnwura Israel. Ebi ne obi a ntoma gu no. Obi a ɔyɛ kwata. Wɔnifura ni. Gyeme so amen. Amen. Wɔnifura ni. Obi a wada nsa wada ne yɛ ne yareɛ mpa so. Chronic. Yareɛ yɛ chronic. Ɔbɛnfoɔ. Gyeme so amen. Amen. Ɔbɛnfoɔ. Wɔntena kuro no. So obi yɛ dwamammɔfoɔ a yɛsi no aboɔ ku no. Nneɛma a nwura kuro no mu. Na the whole Israel ɛwɔ wɔn akyiwadeɛ. Akyiwadeɛ wɔ Israel number one ayɛ abosonsom. Wosom bosom a you be in trouble. Ɛnam bi wɔ hɔ a wɔn kyi. Ɛnam bi wɔ hɔ a wɔn we. Gyeme so amen. Amen. Maame mmerɛ Christianity. Amen. Amen. Israel, wɔn pillar baako a wɔfrɛ no Joseph abu kɔhwe Misrim. Makyerɛ biribi sɛ the build of Christianity is uh, Holy Spirit and the pillars of Christianity that is 12 disciples. Nti wɔ sɛ pillar ne baako nso bu ɛkɔtɔ hell. That is Judas Iscariot. That's a mystery. Jẹ́mi sọ amen. Amen. That is Judas is what? Iscariot. Nti sɛdeɛ ha wɔn ade Manase ɛne Ephraim no ɛtwa sɛ ade Paul. Yɛtwe ntontonya wɔ Acts yi. Oh, menka ne din. Matthias. He add Matthias and Paul. Ɛna ha nso wɔn ade Ephraim and Manasseh. Ɛyɛ only one pillar na bu yi. Gyeme so amen. Amen. Mepɛ sɛ obi a wɔtie me nna no wɔnhwɛ anam ankɔtu quotation kɛse. Divine message ɛna mede ma wo. Mepɛ sɛ ɔwone sɛ Christianity nya Ghana o. Mm-hmm. Don't call Ghana a Christian country. Ghana nyɛ Christian country. Gyeme so amen. Amen. Christianity nko ɛna Ghana nko. Amen. Amen. The first king of Israel is God. Second king of Israel is Saul. Third king of Israel, that is David. Amen. Amen. Christianity mu deɛ ɛyɛ only one king. That is Christ Jesus. Indeed. According to Acts. Yes. Wɔsi ɔno ne yɛfrɛ no ahene mu hene. Nokwasɛm. Ne awura mu deɛ awurade. Ne din no no. Nokwasɛm. Ebi atie me. Woba Kristosom mu a, sɛdeɛ Israelfoɔ wo wɔn akyiwadeɛ na wɔwɔ wɔn kasa. Amen. Amen. Na Israelfoɔ ka okuro mu kasa bɛtɛ awurade sisa no ma wo Hebrew. But woba Kristosom mu a, meme ti wɔ menim me kurom kasa. But God turning my language to tongues. Nokwasɛm. Amen. Amen. Wate deɛ mɛkyerɛ no ase. New speaking tongues. Yɛwɔ different languages. Ɛne ɛwɔ new speaking tongues. Difference wom. Amen. Amen. Mepɛ sɛ mekyerɛ wadeɛ. Ɛna na wohu. The president our rule Christianity that is Christ Jesus. The vice ɛyɛ Holy Spirit. Nokwasɛm. Amen. Amen. The vice ɛyɛ Holy Spirit. Bɛbɛtɛ wɔn ti ma se. Sɛdeɛ Jacob ɛna building Israel no, ɛtwa sɛ Holy Spirit na building Christianity. It the same. Sɛ wɔ Abraham Nyankopɔn, Isaac Nyankopɔn, Jacob Nyankopɔn. What I say? Fine. But if you enter Christianity, you can't enter without the washing of blood. Sɛ ɔbɛ so ɔba Yesu mu a, gye sɛ ɔgye n'asɛm di. N'anum asɛm di first. Na ɔno kura ntumi ma ɔma. Yɛn mogya na wɔhyew. Because ohu agu fi. You are a worldly member. Nti wopɛ sɛ ɔbɛtan no ɛbɛ Christianity. Wade aseɛ? Nti atwa sɛ the blood of Christ adware wo sanctify wo soul. Nea me nua baabi wato nwom bi. Si me nyame aguama ɔde ne mogya te me kra ho fi. Meda wo ase. Ɔdɔ kɛseɛ oyi wɔ Calvary. Amen. Amen. Nti you can't enter Christianity wrong, wrongly. Yɛ obi a na bɛtumi aba mu. Obi a ɔwura Kristosom a yɛmfrɛ no no, yɛte no. Ne dressing, ne suban, ne nanteɛ, ne kasa. Ɛne ɛwuru sɛ ɔmfra wɔ yɛ mu, ɔnka yɛ ho. Ɔyɛ hɔhoɔ. Wɔde aseɛ. Nokwasɛm. Papa bi ɛna ɛsi ayeforɔ. Ɛna wɔn a bɛm nyina wɔn ayeforɔ ataadeɛ hyɛ. Wọ́n ama wo batch. Akoa baako bɔ dɔm ɔde bɛfra yi. Ataadeɛ mi yɛ kyerɛ no. Jẹ́mi sọ àmì. Amen. Ataadeɛ hyɛ no na ɛma ayɛ yɛ deɛ bɛn. Yɛkyerɛ no. Tobisa no sɛ awɛ wo baa mu sɛn ɛna wo nsa ayeforo ataadeɛ. Ɔyɛ aseɛ. Amen. Obi a ɔbɛba kuro mu biara no ɔprepare for na ware a ɔkɔ ware. Nti obi a ɔbɛba mu biara no wɔma ataadeɛ yɛ ayeforo ataadeɛ hyɛ. That is righteousness. Amen. Amen. Now you can't enter without the call of Christ. Na ɔmfrɛ wo without the word. Christ. Enti me ne no bɔ mawu. Sɛ wo ne no bɔ mawu di a, persecution ɔfaa mu a ɔwuiɛ no, wote aseɛ. Owuo no ama sɛ frɛ dɛ. Yɛbobɔ no sotorɔ. Ɔhaw ne amaneɛ. Wɔde aseɛ. Enti wo nso agye atom sɛ, mɛsɛ wɛ, onipa bi a bɛgye atom yɛ abɔ wɔ su no, saa na ɛkyerɛ o. Ɛkyerɛ sɛ wo ne no bɔ mawu. Yesu nko. Nti sotorɔ a wɔde diiɛ no, ɛho mframa bi bɛfu ani ho. Jesus. Ɛho mframa no mpo ni. Wɔde aseɛ. Nti Yesu se, deɛ ɔpɛ so ɔdi m'akyiri no, ɔmpa ne ho akyi. Na wɔmfa n'asɛnnua na ɔnni m'akyi. Gyeme so amen. Amen. Na deɛ ɔkama ne kra no, ɛbɛfiri ne nsa. Na deɛ menim asɛm nti ne kra bɛfiri ne nsa, na adi akyire ne nsa bɛka. Mepɛ sɛ Ghanafoɔ yɛ aggressive. Ɛma obi antɛne wakoma mfiri Kristosom ho. Meka no kora kyerɛ wo. Na ɛtɔ bere bi a na me kra awerɛ aho ama nipa. Sɛ wowɔ som bi mu na wonnim ɔsom no na wonte ase a, woyɛ onneɛma sɛdeɛ ɔpɛ. Na Christianity yɛka quality worship, unique worship, that is Christianity. Amen. Gyeme so amen. Amen. Ɛsom bia nyɛ asase so a wotra mu a ɛde wobɛkɔ heaven da. Nokwasɛm akyi. I say it, I say it again. Ɛyɛ only Christianity alone. Amen. I tell you. Ɛfiri abɔdeɛ mfiti aseɛ sɛ ɔmaa bɛn nyame reject amaa no nyina ɔfa Israel no ɔmaa bɛn na nyame de mmununkum dii n'anim ɛdii n'akyi da. Obiara ni hɔ. Ɔmaa bɛn na nyame ma ɔmaa na dii. Obiara ni hɔ. Ɔmaa bɛn na na nyame bɛsra wɔn. Obiara ni hɔ. Apart from Israel. Apart from Israel, obiara ni hɔ. Ɛna ɔyɛ awurade se now ɔno ankasa waba. Nokwasɛm. Shadow no kura no no ɔhwɛ shadow no but now original na ɛne Christianity na adeɛ bɛn. Aba. Abɛsoɔ. Te sɛ deɛ woanyi ɔhene ni a ne yɛ punish wo no saa ne woanyi Kristo Yesu ni a you under punish. Amen. The Bible sɛ wɔde ɔba no aba sɛ yɛnye no ni na deɛ woanyi ɔba no ani no ɔni nkwa. Mepɛ sɛ nnɛ mebie so kyerɛ wo na wode w'adwene hyɛm. Fine. Amen. Amen. Ma menka sɛm bi wɔ ha. Christianity woba mu a other spiritual side a yɛtaa deɛ yɛ righteous holiness no physical amen you can't dress anyhow nti Paul twerɛ kɔmaa Timothy ɔse First Timothy First Timothy chapter 2 verse 9 tiɛniye ɔse asɔre mu abrabɔ is talking yɛka church a is talking about Christ is talking about Christ amen amen wɔse asɔre mu deɛ bɛn abrabɔ abrabɔ wɔse saa nso na mmaa a mowɔ asɔre mu ɛne mmarima monhyɛ ataade a ɛsɛ ɛmfa ne awu adeɛ ne adwenemuteɛ nkeka mo ho adeɛ nsakyera ho mu wɔde aseɛ nti every believer ɔwɔ so ataadeɛ yɛ unique nyɛ sɛ ɔbɛhyɛ ataadeɛ ma wotɔm adoɔ mu nyɛ sɛ ɔbɛhyɛ ataadeɛ ma pants adoɔ mu nyɛ sɛ ɔbɛhyɛ ataadeɛ ma kyekyere pampee no ɔso ataadeɛ kyerɛ sɛ you are member of Christianity Amen. According to Isaiah 6, ɔsoro abɔfoɔ bɛyi ne ho adi akyerɛ Isaiah koraa no, wɔde ne ntaban kataa ne nan ho. Wɔmpɛ sɛ Isaiah bɛhu ne nan ho. Isaiah 6, wɔde ne ntaban kataa ne nan ho. Soro abɔfoɔ o, pɛ sɛ nnɛ ɔbadwemma a wotie me, wonya daagye a na wakenkan Proverbs chapter 7. Ɔsɛ ɔbaa bi bɛhyia no na ɔfiri adwamanfo tam. Yɛwɔ ntaadeɛ bi wɔ hɔ a ɛyɛ adwamanfoɔ na ɛhyɛ. Sɛ ɔyɛ Kristoni hyɛ bi a yɛ kanto mfra. Wɔyɛ aseɛ. Sɛ ɔbɛhyɛ ataadeɛ na ɔnufu ho gu hɔ na wɔpɔmpe ɔnufu abɛgu so. Ɛkyerɛ nipa koro a woyɛ. W'ani akyi, wokeka w'ani akyi a, w'ani atɛtɛ no, w'ani akyi no, wode biribi fa w'ani akyi na kɔyɛ ash. Abere koro a woyɛ black. Ɛkyerɛ nipa koro a woyɛ. Ɔbɔ wura no a wahyehyɛ no. Ama wo luku te sɛ obi a woyɛ dwamanfoɔ. Ɔpɛ sɛ ohunu appearance. Ɔba abɛsi hwɛ wo hips, hwɛ to akura wo, hwɛ wo serɛ. Na wahyɛ dress na kyekyere no. Ɔtom koro ɛnyɛ yi. Ti asɛm no yɛ mepɛ sɛ ɛnyɛ w'adwene sɛ mepɛ sɛ me look nice. No. Bible sɛ deɛ ayɛ akoma ma bu soɔ no ɛna bie. Onipa wo mu wakoma mu ɛna dwemmɔne firi ba. Yɛdi kan ne adwamansɛm. Sɛ nyɛ adwamammɔ na atete you can't do that. Gyeme so amen. Amen. Ebia meka sɛ ɔyɛ polisi ni I respect you. Ɛdeɛ Ghana ban na amu adwuma o. Na me bɔɔl no ankasa ɔnkasa polisi yɛ me parent. Tí a sẹ́mi ni, mesrɛ wo, according to Exodus 23:2, wɔsi don't follow the multitude, wɔsi ne nipa dodoɔ akyi nkɔyɛ bɔne. Ɛne kwan sɛ wosua nneɛma funu wiase ɛkɔ so. The Christianity, or how to dress. Jẹ́mi sọ amen. Amen. Yẹ wà tàdé a yẹ hyẹ. Ɛdi adanseɛ sɛ you are Christian. Amen. Nti Paul sɛ, sɛ obi wɔ Kristo mu a, ɔbɔ mmɔden firi wiase bɛjoin Christianity a, wogye asɛm no di na mogya no wɔ hyew a, na wo nkonkron bɛtena mu a, you begin a new creator. Amen. Yɛn a yɛne nkɔhwɛ abadom a yɛawo no foforɔ sɛdeɛ yɛsi yɛ no. Oluku nice. Very nice. Gyeme so amen. Amen. Me dressing yɛ nice. Wọ́n yà sẹ́. Amen. Saa akwadaa náà yà wọ́n no ọmọ dua. Amen. Onim sẹ́mi di asẹ́m nhyɛ ne mu. Amen. Ade a wɔnim yɛ ne maame hu hwɛ. Wọ́n yà sẹ́. Amen. Mepɛ sɛ Ghanafoɔ yɛ aggressive awɔ asɛm a meka no ho. Sɛ ɔyɛ member of Methodist I tell you meka no kora kyerɛ wo. Sit down and examine your Christianity life. Amen. Ebi akɔ CAC. Are you a member of Christianity? Mm. Well, you are a member of CAC, but I want to ask you one word. Are you a member of Christianity? Amen. There is difference between CAC, Ghana Apostolic, Pentecost, Assemblies of God, and Christianity. Sika FM. Jẹ́mi sọ amen. Amen. Many, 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 many men, many, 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 many Christians, or many, many, many churches. But you are sorry, no, but when you're a member of Christianity. Ɛtwerɛ din wɔ asɔre deɛ nanso so. Jẹ́mi sọ amen. Amen. Sọ yɛ Kristo ni ampa. Meka kyerɛ wo. Sika FM. Yesu ɔbɛkyerɛ yɛ mpaebɔ bi. Wɔse yɛgya wɔ so di ho nte. Ɔhene yɛ mmra. Deɛ wopɛ ɛnyɛ hɔ ma yɛn wɔ asase yi so. Nokwasɛm. Deɛ ɔno yɛ adeɛ bɛn? Ɛpɛ. Na kyerɛ sɛ he is the controller. Of your life. Gyeme so amen. Amen. Nti Paul nso sɛ menka nkyerɛ wo sɛ sɛ nokorɛ sɛ ɔyɛ Kristoni di a wɔn a wɔn nkonkoro ka wɔn ɛdrive wɔn no wɔn na ɛyɛ Nyankopɔn mma kan. Nokwasɛm. Wɔn a wɔn nkonkoro yɛ adeɛ bɛn? Ɛka wɔn. Ɛdrive wɔn. Wɔn na ɛyɛ Nyame mma kan. Ɛda Kristo bɛpiem ne honhom ɛne honhom a ɛteɛ mu no bɛdi adanseɛ sɛ. Yɛyɛ Nyame mma. That's it. I don't think so. Sɛ wɔn nkonkoro bɛka kyerɛ sɛ twempere. Dabi da. I don't think so. Sɛ wɔn nkonkoro bɛka kyerɛ sɛ bɔ dwaman. Dabi da. Fɔ obi yere. No. Dabi da. Tí a sɛm ni. Nti Paul sɛ mi nka nkyerɛ sɛ sɛ ɔbɛdwa Christianity kun wakɔ a ɛne onipa deɛ di asi adwamammɔ. Amen. Ɛsi kunu. Amen. Sɛ sɛ Ghana yɛayɛ sɛ Christianity ɛyɛ Ghana. We call Ghana Christian country. Obi na ɛde n'adwene bu. Nti sɔfo, wonam na ahunu Ghana sɛdeɛ agye atom sɛ Christian country ni. Na kyerɛ sɛ saa na heaven ti. Dabi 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 dabi. Gyeme so amen. Amen. Heaven obi fo obi tiri wɔ hɔ. Dabi. Yɛsɛ Ghana yɛ Christian country. Ghana yɛ Christian country. There is a difference between Ghana and Christianity. Nokwasɛm. Nti Paul kan Ephesians 5:3. Wɔsi adwamamɔ ne fidie anaa ne berɛ deɛ. Moma ɔmmɔ di mpo sɛdeɛ sɛ hotefoɔ. Ɛyɛ Evangelist Akwasi Awuah Ɛma yɛ Sɔfo mmɔden ɛna da wotie yi. sɛdeɛ sɛ ahotefo adwamammɔ ne fi adeɛ anaa ne berɛ deɛ ɛma yɛ mmɔden. Gyeme so amen. Amen. Nti nka yɛbɛhyia sɛ ahotefo a ɛne kwa sɛ yɛhunu adwamammɔ honhom. Wọ́n ase. Because yɛbɛhyia sɛ ahotefo no that particular time Holy Spirit ni ɛna te hɔ. Amen. Amen. But afei deɛ yɛ adan ɛna ɔso ɔka hotelfoɔ but wokɔ da wo boyfriend wo girlfriend hɔ. Jesus. Obisa. Wɔn sɛ ɔte asɔ ɔdan mu tɔn nsa. You call yourself a Christian. You are a church goer. You are a church goer. Yɛn rekɔ bra yɛn rekɔ duudu ɛwɔ Christ anim. Daabi. Wɔn nkonkuru wɔ nim. Methodist fo na ni wɔ. Mepɛ sɛ ɛnɛ wohu. Don't call yourself a bishop. Abekura woyɛ greedy. Abanfoɔfoɔ na ni wɔ. Abekura woyɛ shame. Abanfoɔ na ni wɔ. Abekura woyɛ homosexual. Abekura wo join occult. Don't call yourself a Christian. Akɔnso sɛ Ghanafoɔ yi, wotu aba yi wama mpanin a, to aba no yi. Jesus. Gyeme so amen. Amen. Don't call mama say mama a Christian. Don't call her Akufo Addo say a Christian. Don't say this. Obi bɛ busa sɛ why? Kyerɛ sɛ ne ye. The character of them. Ɛna kyerɛ. Mímí gyina ha yi. Sɛ ɛna na kan ma sɔ dɛm. Sɛ obi ba no ɔbɛbusa sɛ wɔn egu ayɛ Kristofo a sɛ ɛna meka yɛ. Meka sɛ no. Nko ara na anim ho. That's it. Obiara yɛ ankorankora. Meka sɛ no. Nokwasɛm. Gye sɛ obi sɛ obiara. Because Jesus se obi nim honhom atu obi mu. Gye sɛ nipa no ahonhom. Nokwasɛm. And Jesus na onim asɛm. Ɛsɛ a mɛka yɛ no. Wate deɛ mɛkyerɛ no ase. Amen. Amen. Nti sɛ obi bisa sɛ hwan na yɛ Kristoni a mɛka sɛ me. Na wɔn a wɔayɛ me sɛ ɛno deɛ menim. Because wɔn kɔ kura mu nneɛma I don't know. Obiara bɛtumi akasa ama ne ho. Nti don't stay here. Wɔnka no gyam sɛ mama yɛ Kristoni. Anaasɛ Kufu Addo yɛ Kristoni. Forget about them. Wɔn sɛ mama sɛ sɛdeɛ ɔsi yɛ happy campaign. Ɛwi ne nipa 5,000 no. Wɔwura Assemblies of God. Wɔtumi yɛ saa campaign no bi da. Wɔn sɛ Kufu Addo sɛ sɛdeɛ ɔsi yɛ campaign ɛtwe dɔm maa ne ho no. Wɔtumi yɛ saa campaign no bi ama Christ. They don't call him a member of Christianity. He's a member of Ghana, not Christianity. Pɛ sɛ Ghanafoɔ yɛ wɛ. Aberanteɛ tie me, meka kyerɛ wo. Adwensakra ho hia yie. Come and join us. Amen. Come and join us. Amen. Wɔn de sɛ wobɛba bɛjoin Christianity. Nkɔ occult places. Don't go there. Obi a ɔde ɔkɔtɔkyi bɛkɔ bonsam gyem. Nokwasɛm. Obi a ɔyɛ nkanka Baha'i ɔbɛkɔ bonsam gyem. Amen. Hare Krishna bɛkɔ. Amen. Kristosom. Meka kyerɛ wo. Nti aberante a wotia me nnɛ, meyɛ kampa akyerɛ wo. Mepɛ sɛ atiefoɔ atie me ntie ne yie. Ɛnyɛ wadwen sɛ meyɛ sɔfo ba, mekɔ CAC, mekɔ Assemblies of God, mekɔ Deeper Life. House of Faith ni ne me. Sɛ woanhwɛ yɛ a wode de saa na woakɔ bonsam gyem. Sit down and examine your life. Spirit bɛɛ na to mu. Saa spirit ni na control. That is why adwamamɔ mfirim. That is why woyɛ wo ho nom nsa. Amen. That is why w'ani nsɔ adeɛ. Nokwasɛm. That is why woyɛ proud. That is why wommu adeɛ. Nokwasɛm. That is why wopɛ ntɔkwa. Nokwasɛm. That is why wotwa ntorɔ. The spirit of lies ɛna tu mu. Because wɔn a God spirit tu mu no, ɔwɔ dɔ. Nokwasɛm. Ɔwɔ abodwokyɛre. Nokwasɛm. Galatians 5. Ɔwɔ ayamye. Ɔwɔ papayɔ. Ɔwɔ gyidie. Ɔdwo. Gyeme so amen. Amen. N'ani da hɔ. Ɔbɔ nipadua dada no asɛnnuam. Because the Bible sɛ Galatians 5:22 down. Ɔsɛ wɔn a wɔyɛ Yesu Kristo dea no abɔ honam wɔ flesh. Ne ne nhyɛsodeɛ ɛne n'akɔnnɔ deɛ bɛn asɛnnuam. Sɛ ɛte ase honhom no. Sɛ yɛtra so wɔ honhom mu a, mom yɛnante wɔ honhom. Hwɛ, ma menka asɛm nkyerɛ Ɛyɛ Evangelist Akwasi Awuah Ɛtɔ bere bi a na ne kra werɛ ho ade ama nipa. Oh, n'adwene sɛ ɔkɔ asɔre. Judas Iscariot na ɔne Yesu na nam. So saa na ɔnyɛ member of disciples. Ɔno koraa deɛ na ɔne Agyenkwa nan mu. Ɔne Messiah nan mu na nam. Nso na ɔnyɛ member of disciples. Ɔno koraa na na saa hwɛ sika so. Gyeme so amen. Nti ma memfa saa kwanya wei so nkasa nkyerɛ mo a mote bank. Woyɛ adwuma wɔ se commercial bank. Ɛna na wosi obi singlet atwa wia ne sika. Jesus. Adɛn nti na ɔne obi a ɔtwa counterfeit ayɛ kununu gye counterfeit manager ɛde bɛhyehyɛ sika ntam ɛde ma manfoɔ hmm. sidan na watɔ kaa hmm. obi ase manager ɔkɔgye manager nkyɛn wɔyɛ yie hmm. so nam kwammɔne so na kristofoɔ mpanimfoɔ nyina ɛkɔ sɔre nsusuban no nyɛ internal revenues woka ne sɛ ɔbɛtumi a wɔse m'ani nsɔ adeɛ I respect them but I don't fear them Nana sɛ dɛn na nyamesom no nyɛ? Nana mesrɛ wo, akonnwa no nyinaa akyi no, nkwagyeɛ hia. It's better for you to leave the chair. Ɔso gya akonnwa no to baabi nhwɛ wo kra nkwagyeɛ. Mesrɛ mo, Yesu ba o, ɔbɛfa n'asafo. Jesus ba ne church a wɔnam Yesu de bɛsi hɔ no, ɔba bɛkuku. Ɛno na ɔbɛfa kɔ. Because ne ɔnyɛ nwie baabi a ɔde kɔ. Nso sɛ ɔdraw no te sɛ deɛ architect adwo biribi a to pepa so. Na ɔde kyerɛ John sɛ dan no ni. Ɔyɛ aseɛ. Nso sɛ deɛ ɔhyɛ wie. So ɔsa deɛ a wobɛyɛ free. Amen. Ɛsɛ ɔnim deɛ a. Ɛda baako a m'ani gye ho ne sɛ wɔsɛ ɔde huhuamoa bɛto so. Sɛ ɔba kɔwia mu nkonkonte na sɛ nkonkonte no fia anim wɔ sɛ afe pa ɔbɛ fia no ɔde huhuamoa to so. Ɔbaa pa no no huhu so wɔn so ayiyi nnua firi wɔyɛ aseɛ nti church no nnua wɔm. Me nua teacher ni adekyerɛ a wokyerɛ no no nkansi na suban bɛn na ade te sukuu mu hɔ. Hwɛ nkwadaa nketewa wo ne wɔn da. Wɔn di adanseɛ sɛ young boy wɔfa ne to ɛna wabɔ ne ho. Ɔsɔfo maame ebi na na ne kan. Nyame bɔfoɔ bɛn na ɛka kyerɛ sɛ kɔdware obi kunu. Na ɔba aboro ne fa ho. Yesu ba odware nipa. Efiri abɔdeɛ mfiti aseɛ. Ɔsɔfoɔ bɛn na dware obi kunu. Ɔbaa ne bɛrima dware. Efiri abɔdeɛ mfiti aseɛ. Jesus. Sɔfoɔ bɛn Aaron anaasɛ hwan? Anaasɛ yɛka sɛ obi dwira ne ho a, ɛno na woka woayɛ no adwareɛ no. Sɔfo maame na ɛdare no. Yɛka sɛ obi dwira ne ho a, sɛ ɛnyɛ nkuku ɛne borɔnoma mogya wɔn de gu yawam. Jesus. Na wɔn de sɔne anum ne yɛde apɛtɛ so. Kyerɛ sɛ yɛdwira wo. Ɛno kura sɛ ɔkra ne yɛdware. That's it. Kane tete no. Sɛ sɛ ɛni hɔ bio. Ɛnɛ deɛ wodware honam biara o. Wode waka no obi akɔ nsuom akɔtwetwe ne bɛɛma. Waka kyɛn sɛ ɔbɛɛma so kyɛn me kunu deɛ nti ne me nna kurase ni. Jesus. Sɛ ɔmaame tiri bɔ ɔden. Kyɛsɛm ni. Odiifoɔ ba. Ahom tie o ahom te papapapapapa. Kyɛ sɛ ɔbaa no a ne kunu akɔ asaa ne so ɔnwaa ne kunu no bio. Sɔfo maame no mfa ɛna sɔfo maame no nso wɔ kunu. Wowɔ kunu o a wo ne kunu na teɛ. Nti deɛ woyɛ yi, ɛyɛ me yɛ sɛ mpanimfoɔ bi di akyire pa kyɛw. Mepɛ sɛ Ghanafoɔ hunu nea ɛkɔ soɔ. Aberanteɛ, bra bɛgye wo tube no wate. Onipa no bɛbrɛ yɛfa pataku hat ɛna ɔma fa nwan covers ɛna ɔmo de nam. Sika yɛ bɛnya. Aberanteɛ a wotie me, ɛna yɛ wadom berɛ o. Ɛnɛ yɛ ɔgyeɛ da, nkwagyeɛ pono no da so da hɔ. Yesu sɛ menka nkyerɛ sɛ bɛdwɔn. Sɛ na anɔpa yi, sɛ wobɛgye asɛm yi adi na woadane wo ho na woahunu sɛ Yesu Kristo nko ara mu na nkwa wɔ, na wobɛpa wo ho akyi abɛdi Yesu akyi a, nkwa bɛyɛ wo dea. Amen. Amen. Gyeme so amen. Amen. Wohia biribi a o. Wohia the blood. www.evangelistakwasiawuah.com. Ɛna another one wosɛ hia Holy Spirit sɛ bɛba bɛtena mu na Spirit of God acontrol life. Sɛ Honhom Kronkron bɛtena mu wɔ lifetime. transformer. Amen. It change your destiny. Nokwasɛm. Ɔma nnipa nyinaa hunu sɛ because wɔyɛ shining star. Nokwasɛm. Wɔde aseɛ wɔyɛ shining star. Okura animonyam. Wokenka dismos n'ani te so ogya, n'anim te so owia. Nti ɔbɛtena mu a na wɔn anim adu sum. Wɔkyɛnkyɛn no. Amen. Ababaawa a wotie me gya tutu bɔ. Amen. Bɛrima no adu so afiri sane no wonyɛ kraman. Kraman koraa bɛforo no agye so asɔ. Bɛforo no agye so asɔ. Yɛwɔ date a kraman yɛde foro no. Bɛforo no atwa mu a 65 days. Jesus. Wobu nsa koraa wokɔ. Meyɛ asɔre. Mepɛ sɛ mmabaawa a motie me nnɛ, I'm serious. Aberante a wotie me hwɛ, nhyia nkwasiafoɔ o. Unfollow Jay-Z. Amen. Unfollow 50 Cent. Amen. Mepɛ sɛ meka kyerɛ wo. Ɛnyɛ a wɔde sɛ saa nkurɔfoɔ nom a ne nanam TikTok nom ne abrafoɔ nom ɛne wɔ yɛfrɛ no sɛn. Akɔyɛ anansɛ wabɛsa akɔdeɛ nom na wɔsɛ wodi wɔn akyi. Kyerɛ wopɛ obi ahyia na na sɛ Ghana a wodeɛ wonyɛ obi akora study me. Ɛno ano no. Gyeme so ame. Wodeɛ Ghana a wose wonyɛ obi anhyia na study me. Hwehwɛ me. Ka kyerɛ me sɛ, ka kyerɛ obiara sɛ mehyia sɔfo awura. Obi bɛbu sam sɛ sɔfo ara woyɛ perfect. Answer is yes. Yes. Why? Because Holy Spirit, the Spirit of God is upon my life. That is it. Mepɛ sɛ ababaawa wotie mu kyerɛ life yie because ɛnkyɛ na Yesu aba. Nneɛma nyinaa di adanseɛ sɛ Yesu Kristo aba bio. Na ɔbɛbu awufoɔ ne ateasefoɔ atɛn. Nhyira ne nipa a ɔde n'akoma ne n'adwene ne ne nipadua ama Jesus na ɔpa ne ho akyi koraa. Mesrɛ wo, ɛfiri no ade kure nante nimdeɛ mu. Nyansa ne ahodi. Ntwitwi obi nantini. Nti wogya ne nnani. Bata kenkan afotuo nkyerɛkyerɛ kɔsi sɛ Yesu bɛba. Mesrɛ wo, nkyerɛkyerɛ no a wanya no gyama so amen. Amen. Hwehwɛ Christ. Wọ́n yẹ sẹ́, yẹ mọ̀ mo chance. Asọ́ no bi kura wɔ hɔ a, wọ́n deɛ mọ́mọ́ mi nka. Asọ́ lighthouse, dark. Nsọ́ no bi wɔ hɔ a wokɔ a ne ama wo girlfriend ɛne ne nante. Ɛne ne nante. Mo ne di mo ho nkɔmɔ. Na me abamu a mɛfiri abɔnten aba adwaman asoki me. Na ɔma ababaawa sɛ me ne ne nante a, nyɛ ahweaseɛ na bɛba. Ɛna nsɔre no bi wɔ hɔ a yɛma kɔ ama youth mmaa ne mmarima nyinaa kɔgu swimming pool ne adware. Wosusu sɛ deɛ ne bɛsie aberanteɛ wɔni na hɔ sɛ heaven paa na wopɛ kɔ deɛ hwɛ yie hwɛ yie na mpatakuo aba dwuma no mu awudifoɔ abam ɛnyɛ ɔma abɔ kredika nyina na ɛyɛ nyame asɔfoɔ o bebree yɛ demonic. Nyame mmoa wo na ɔmpagya wo na ɔmmie w'ani wɔ Yesu din mu.